the current calendar you use no and so concerned. Yam fast da PSC asada batan asede so no fusuo emma twedi ampon se anya hwe no ode enne enso adom yen ye se wo nkwa a wote ase a wo waze nea wowuo na waseye sebe osaman na anidaso eniniso edi ene ya yehunu bosome foforo krai no mpaebo ni amesre ene se ade foforo niema foforo niema ye papa ena emra wakwan mu ewo bosumi mu nia ye hwehweye sanka ye nsa beka ewo bosumi du adikan abanum no nia enya ye de twedi ampon ase nia ye nya no ye da so te ase no eni da so ho ahotoso ho se no nso ebetumi abeka ye nsa ama bibia enso akokama ede amayen eduru memenda se yi na ye tena se ewo kukurantumi so a eye nsem a eboa ema oman efa ne ntoma pafura enti ye tena ase ya tena ase anopai ye bedi nkomo ye bedi krai mu nkomo ye beka oman yi ho nsem na nedian ene gupama so a ye gibre ne atutu ne sesere ene abasa ansa ne ye beko ye nsem no so no ena akoya da foforo aye bosome foforo yi bepese ye tie wei na yede boye kotodwem yede boye abosio yede kan niema ye dwen ho ronyisi to do list no ho se ne be ya yakone abadie mu no ebetumi aye kama me ba cha so obeka last week me twen wadwen esi papa bi a oye lawyer ni oye lawyer ni na afei nso no osan ye amanyosem ewo United States of America, I have friend Mario Kiyomo. Na sembi okan ya say there is nothing noble being superior to a fellow human being. True nobility is being superior to your former self. Ti kabo ne boa se ba bibia wo ba bibia wodru ewa brabom ba bibia wo wa setena mu no ehu behia sa abre bia no ubetutu anamon se ubetumi atumpon na wakọ wanim na mom wontensan ya no na nei ye toa so na ye de afiri ho. In 1874 papa biba asasi so Yankupon krakra ni mu a from November 1874 November bi te senne 1874 ene ye wo sa papa no twedi ampon kra ni mu e mo tena asasi so ekopem January 24 1965 ansa na oti nananom e wonse do edia na da no so e ye Sir Winston Leonard Spencer Churchill. Sir Winston Leonard Spencer Churchill. No e sojani o ye Australian a no gina na nanso yi pa. Sum ne man emfie bebre. Osan be ye emrahye badwani o ye member of parliament emfie pi. Or history be said or Runquanco United Kingdom or two major political parties sending over Ghana. The National Democratic Congress and the New Patriotic Party. No, but pending your opportunity, a member of parliament, all the two parties, no, the Liberal Party and the Conservative Party. Yankupon Dom Esaba and so more twaso ebe Prime Minister at the United Kingdom. Na ni wiasemu ni nkomodie ne nsemu a okekan no ya ma amenom se techrema empro ewom se wawu emfie pii ni nanso na sem bi okan ye se ne yu fa na de ka wabrabo ho a it still makes sense aba eda so wo mu a wo de ka odwumadie ho a ebebo awo na de no kan ya ena no pai ena memenda no pai November 1 e wo kukurantumi so no me pese me nu nyina no ye kai ye ho nyo kan no se success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. We any asemwa Sir Winston Leonard Spencer Churchill okay.
na de na opese o kire ose se wadi nkunimu nei se wadi nkunimu a enye no ano no se nei wadi nkuguo nso a enkyere se wabrabo asa na ne hia wo wiase pa aya kukuduru a ubenya se ba bibia ugina bia no wo de bekọ awie ye pa di se odi asem okan ye toto football ya ye nyina ehwe bia ordinarily football bia travel be se 90 minutes anytime kakra de beka ho just say a match a split decision na abekọ akobo extra time no bia de post match penalties aka ho na ata hwe football pa otimu se team bitimi hyase otimi hye obi ebia 1 o hye obi 2 na jubilate nia obema enkunimdi a wadi kenya na hyase no ebia won the first half ana bi kura na second half no so man kunimdi no wura ni team buro so a wani beba ahoso no na team no osusu so oda fam no na wasori abetete ne ka ebi kura wato aso akodi nkunim yenyi yahuni papi a omo hya abrabo ase na ebinum ya adefo baransa na omo beko omo wumuna mu no bia na omo sre ansa na omo di tini akire pa ne se so ogina nkunimdie mu nne ya enkyere se no ano no nwieye success is not final se ogina nkuguo mu nna enkyere se wabrabo no asa ahotoso a wo enigye a wo abrabo mu fapem a wo ene se wo nkwa wo ahoden yase se oniam hwiegu a ena hunu ne hyehye na ba bia uduru ahwe ase nso no uduru ho bie mu a wo sesa wona nte tu tena ase na de wabrabo na to nsane so no wabisa ho se den na manye ne ye den na meye ne ye ntia this time around no kunimdi a mehwehwe no mensanka na watutu anamu ye menim se ne ya ye won kwan no so watutu anamu ye a nkunimdi ene success no a wohwehwe no wonsa beka na wonsa ka wie no nso no unwie ye yase ohunu nyansa e wo sa wo akukuduro e wo sa wo yokoduro honhom eno pa ne hia success is not final failure is not fatal it is the courage to continue that counts tia ya kan asem bi se nia eye no se ogina ho no twero no ne kan ye onhwe yie na wanhwe ase that particular saying no can be subsumed into this. Abrabo is a very slippery path. Abrabo ayebo ete se na ode kodu hu no ato ho. Se wuti aso na wanhwe yi a, onamu kura timibu na watimi pa na ohwe ase. Na nia yeka na mabo ne tofa anopa yi e de ama wo e wo sa asem a Sir Winston Leonard Spencer Churchill ekaye ene se baabia wugina bia baabia otie bia baabia abrabo nde waduru bia no eni daso ho na e kire pa ha no eni daso ho eni daso e ho Jeff behwe se obenya dadi lumba eni daso ho ma obia no amame a eni daso ho se ugina nkunimdie mu anopa yi no me ka kire ene November 1 e okukurantumi so se eni daso ho se ugina nkugum ena anopa yi no me ka kire se eni daso ho ahweyie ene hia ensiye ene hia yekoduro honhom ene hia always remember say success is not final failure is not fatal it is the courage to continue that counts ya fama ALUTA na ayama hohoaho asa no pan so no manya kwanya sama ye osomfo e wo kukurantumi so